Hwere no se nyamsompa ne se obi behwe akunafo ene amoborofo na enu bi na Yesu amanihu bremu Ntow Kwaning Foundation asan aye biem wo Akyem Kade. Ekuo yi ne akunafo pi tenase diasa je wonani na wosan so che won boamu ade a esombu yi. Enye ne a edikan a ekuo yi ayeni. Aye bi wo meammeai ahodo na dwumadie no mu no. Honorable Ntow Kwaning a oye kandifo ekasai na okire botaya esi wonani sunti a odi dwuma so no etesei. Okire nsem bi so kan ho sei. Yentie bi edamase se mu nyina eto nsafre mu maba na mo beboa Kofi Ntow Kwaning Foundation ye foundation a ye pese ye boa akunafo oni bie mobroafo sabe enam nipa so na enipa so edusro enti se nyankopon aboa me na so ama me kakra na ese me nso mitimi boa ye nuanom a sabe omo so nyomanko ye amon especially kunafo obu wo ha sabi de odi to bibi kura di kura anu odin ma no nanso yesi nyankopon sabi obofo obubu ani a no abo ne buafo aka ho enti me so me fasa adwuma we so e de aboa kede man ani kede the constituency ni nyina na manfo so ahweso ahu se nyame yo adom na so de ugina ba bia no wakai the downtrodden if you say we are no yenna intimi nye peda enti ya waboa kakra no na ese yetimi bo na me dabusuafo so ase ene asofo mu penfo ne ahemfo so mbe time achi no maboa me na we nyina akoso medamase meda media nso medamase se mo so modi machi no maboa me. Akyem Kade adehye hene Nana Kwaku Odoi de nanimonyam beta honorable achi na okansem bi sei ewo dwumadie na se yentie bi. Aye Mr. Kwaning honorable aye de fefa wa be ya makade akurafo na me nhira no onko so nya saa na de e ka kire ne se saa de we ma wonjai bibia ohwehwe okade bia so to aso ye saa de we ya e ade ankunimdie be ye den e be ye ne dia enti esire nya me nhira ne kwantenten e ma no nya me fa ne nye ade bi opese ode ye no akunafo a saa enumunyam atisei wote mu de bi nso ejina mu kasae wo kire wonani so na wodase pi sei no wokan ye danase e wonyame din mu enwase eni so ade hu a onya ya wabeye saa de ya makunafo no ye danase bebre ye hunu bi da na ye nsusu se ye behunu bi wokeda enti ye nedey wabeye de fefe ya maye ne aye danase ade bi ode asi nani so no se obeya makade man nyankopon onka no ho oma ne moho na wontumi nye adeso eniso ade hu no enkosi awieye asidankuto na edema honorable se odaye no odwen akunafo ho na ohu ye mobo no okae yen ne ye kan se onyankopon onhyira no ba bia oyi free ye e ka se erade nhya na namu na abre nyina o ma ne kwantenten ahoden ahunimu nyansa ne hunimu se abre nyina obedwe ye ho na odwe akunafo ho ne enyanka ho na ye ka se onyankopon onhyira ne bebre wone dum ne moburu ho abasa a wode to ne so nti amen.